Christ asumdwe enka obi biara utie me ana ohwe me yeda nyame ase sene dai so osade ache ye asumdwe a efi osuru nyankopon ene ne doba Yesu Kristo enka obi biara ohwe me amen yeda ase so nyame enhira obi biara anytime bia asem ne ba otie na odi so amen yeda nyame ase ne dai so osade ne dai so ache ye ne dai so no yeso ye kan atiasefo a yeso ye kan ye ka ho bi nyame enka obi bia ho yeda awade ase ne dai so nyame ho konkron e di asem bi ato makoma so se me ne onuadofo mombeche ye meche na eja yesu yemfa enye dai entu anamo esanse wo se na asem enye dai emmakwa na eba beye die waye dai wasuma no nti no ye bompa ye se awade enka ye ho na ombie yakoma mu na ombie ye nuwa na asem na eba no yentimi tie no asopamu yentie na asomre mu yentie no yemfa nto akoma paso na asem no ayede edi enim kan asem no achechre na asem no edi afa biapa esanse na asem eye aduane maye se de okache aduane maye no na asem saye na sekania na asem no ani ade nyina na asem no na maye nyini nti o se de obepo ma asem no ono so obepo no de obefere wo na asem ho no ono so befere ewo no amen emma menche hu de ban se orifo emma ejise obiria na okum na wase yesle wade hu konkron so ma ya hoden o ma ya osuru nyansa na o ma ya ntiase na o ma ya akoma soso a emutie se di Ezekiel kan ye no o se ma me honam akoma na emma me obo akoma de eji a asem no ebeye de ebe wo horo akọ na so ma ye honam akoma asem no ebetena ye mu yesle wade nyankopon se o ma asem no entena ye mu ye nje no asopemu amen yebenye ye trosam no ewo John chapter 10 verse 10 honum na yebenya yakenkan sem no afiri say orifo mma gise obewia na wakum na wasei me de me bai na wanyankwa na wanyanamo so amen yenyina obia ye kwa asori a obia te obi kura won kwa asori kura wote otimi kan asem we say bible say we form magi so obia no kumu no asem so bi to na wafa sa asem we no aye dey ode kasa esanse asem no eye mre asem no eye say ye beka na ne sen enti ene ye kasa setan ba eso obewia na wakum na wasei ene say ansa setan ebeba wo ho no anase ansa setan ben ba mu se obewia wo no obefa wobusua no oba aba betire abusua no mu oba ene obeto ensa wo so no na ne bibi ewo ho amen na ne bibi ewo ho wose Yesu ka kire na suafo no wose setan o hwiase no wahanom nanso ne bibia enim ho no ntino woye den osako hallelujah nti se bibi anase setan bibi ewo ho no ma anytime bia oben wutimi ka se ade am ye de medi nkwase asem ade am ye de eye setan obi kwatimi ka ye ade wo se we de de iflibo sam amen miss me bisa se unse me se no man na me no mukasa because me so me yoba nyame adom me so me to me tia wade ase nyame adom me so mama e dey ma chichiri mabusia na say yesu so ya e dey ya chichiri abusia because oba na chichiri abusia amen be ma yetile na oba ye dey ya chichiri abusia no me bisa se oba wo chichiri abusia no sei na wo chichiri abusia no ama abusia no aye hallelujah sei na wo chichiri abusia no ama nyankopon aba bedi hene e wa abusia no mu sei na wo tete abusia no ama abusia no aso nyame ani amen enti se ya chichiri abusia no ne se ya chichiri abusia no ya eye bilegu hallelujah because bible kra kan o say se wantimi anye ofie ya wantimi nya dai embeye wantimi mesese masafo
because asafo na no ani asori dan no eno ani efie no wose woni edan a enipa de nsa yem nemu ote yakoma mu nipadua no mu endi se efie a wuti mo ntimi nsiesie efie na ehn na obetimi akosiesie obi de na obetimi akoye ni ya na obi ebusua na obetimi akosiesie amana na obi de na obetimi de nka bu makwa na meka say wosoro tia ukunu meka say ukunu ka ba ko no ka mienu meka say say kwa na nyame asem ekoso wa abusua no mu asem we maka na menim say nyame adom so nyame fa no so kan e ma ne to amanfo bebre akoma so na de meka ne say wo ye oba na wuti aware ase oba bi wo hono ma chese wo kwa adwuma no di amika bas create misano ho trotro create misano na so onam fom adan ya ne kunu eyam komunti oba papa obi wo hono mo di amika ne mapon anti omuni di ye enti no di amika e ko pa aduane ayeden ama ne madi otimi tro mi ko bi wo hono mo timi teto obi wo hono ma otimi koso ade ne kunya adwuma otimi bre ekọ adwuma obi wo hono ma krum hano mo ma bitimi ye adwuma be fo esan se na busu enti esan omanu aduane enti enso mi bisa se da be na oni sa abusuan yi atena se wonam aduane de utimi die mika na ho kra na aduane na ye abusuan no so de da be na de amomu da be na sa wo ba kroi wo ye ma hyehye wo se wo ni abusuan ne be che nyame asam da be na sa abusuan yi wo ba kroi wo se wo ye oyele pa enti wo die mika na wo die mika so ko pa aduane ma wo kunu wo ko pa aduane ma abusuan no na sa aduane wo ma omu honhom okra honam aduane ne nso omu kra no wonya nya ho adwuma obi wo kra abusuan no omu ye sesinati wo bible ba ko pe na ho na bible no kura na nye sunday e be kwa sunday bible no e hyesoro se anya nyame asem ene e be sua no phone so a bible no kura wo hu da ono kura bie bible mu se ono e ye meditation da tambia se ni kunu bedidi ni kunu ne beda obesiesie fie obeye sei efie esiesie no bible kura say adi nyina mu god first adinyi na emu no nyankopon na wose odikan enti se wo yoba na se wo so yo yere pa e wo se wo masa ade ni na dikan nyame asem enti na oba bi ekwa awale e ma bible no esan se wo na achechire busua no hallelujah ene me secret no esan se wo na achechire busua no esan se wo nim sa asede se ukunu bedidi enti no na ye wale wo no ye ka kire wo se ma ekomo ukunu da no na ne kra so komo de ne wa hwe eno so hallelujah okra no ehwehwe nyame asem na odi anyini na abusua no di anyini prem biara e wo se ye hye nyame ye sue nyame asem sa anopa kra na onim se wo bekọ adwuma be letia anumle waba wo nkra na no Usi way quotation say no much na mo pense mu mo sua na obi ade atu ne kotodwe mu ade chi mo sa repeat say de ye sua ye no say na wan ti ase enti se sa we ekoso wa abusua mu a basa be koso wa abusua mu se we koso wa abusua mu a oyifo ni benya kwan se we koso wa abusua mu a awalije ye beba se we koso wa abusua mu a akora betimi asoratia na wofo ana dabi yensua se yanko Sunday school yanfe ye banko Sunday school se sofo am preach am catch you will be blessed yentwe yeb so ye be ba so obi okra na wo se wo ye Kristo ni ono ansori ya na obu nkotodwe na obom pa na enkura ne so ukunu so ukunu na wo ye ne seso boafo no boa ne se wo no aduane amana na boa ne se hallelujah boa ne se wo ne da na boa ne se usiesie fie usi ne niema eno ne boa na okra ne so ka ho nyame bebi sawo honhom na etini mu na ekubu atai no eno so ka ho honhom na emani ye okrati asefo no ono so ka ho
ono woni di o oni banku o oni fufuo na mmom Awurade asem Awurade anu masem ene Bible no twa konkro no eno na ono odi nti da ben no so die fidi ukunu da ben na die fidi ukunu obi wono ma kwa sorry enso ne kun kwa sorry obi wo kwa sorry enso ne man kwa sorry na makwa kwa sorry da ben na watimi akase wutimi eyede edi omu enu mu chenya mi asem e wo fie na me emehwe da no ajesu amen na me ewu ye moboda amen awale bi ojija esanse saade ni ho ye ganya mi asinchen ye ba ya fira so ne ba ya yi eta ya yi san ye duku ne ye the Bible na to nchen esanse ba esofo akoka bi me kai se miswa amani fiba me ma me ko na sorry me so me ko ma sorry na me ko Roman na me ma mitimi hwamia wo hu se ma no ye chap of flame hey okwa so quotation be na na madam ekai me na mjina ho ankonya odi nkonya bu mitrim se ya keka the following week me so be busa minti no enye metna Sunday school emma de osu e ye ni na nti no opo asole a oba na me medical aba fie me hu is metin ka sa am say yesu say asida so kanya nkopon me nyina me ba na me de me ko bo asafo bi a friend Fountain Life International Christian Center e wo Blema UGC omu na ma me nyini ye omu ma me domu asuko hallelujah na omu church me Reverend Francis Afrifa na mi inshirano Pastor Emmanuel Jamra hey so we ma youth enko no anka nim say youth ukasa to aso 2 times ko etimi suspend o enyo no a ka so the suspension den ke yeso ko bo adwaman ene ya chiwo ne suspend o ono kasa keke disturbing otimi suspend o lateness otimi suspend o tini tem bia ya yeshi oso wotete ya ko heaven empire akonchire na sofu beye wo da wotinja na wonye hallelujah nyame so dom o mama fa baabi kwa esan se me ne maami ankwa sorry me maami ko di panti no me call ma sorry me maami so nyina ahomachi onyane nkula ni nyina ya gina ma bompae obi ko school kula na obe so la bompae do fi the fear die ahomachi mpae die ye nya ade a ye toto nase obi be gina ma bompae 1 hour ansa na ya sada ade chi ya sa sole nyina your last born me ma me kula say na hu edodo no kula na oda hodom na wontimi no obohu na the last born na sole na wo de ginam when you chance otiti no because o chira na kwan bi a won fa so o chira na kwan bi a on fa so na ansa obetete wo na wabo awia enti no oba me bai ha a man be hu sa no bona bonsam ewia na odene ye wadwuma na esan se wo ekwan bi fa o se chirabofra no kwan a onfa so na onyina wa afiri hu enti esan se menim se me ma me de me fa kwan bi so menim se Fountain Life e de me fa kwan bi so enti no se me ko boni mu kura na makai me ko boni mu kura na makai se sofu John ka say sofu Yima ka say Reverend Francis Afrifa ka say enti na me dia hye me ho den ti boni na wo yakura wani da ho se enti Yesu ba hena fa na woko enti se ya chire ye mana omu wati bia mu kro mu kai se ye ma me ka say enti ye Bible class say enti wo boni ni mu a nso bi ho nkọ ye boni a was nyame di machi o boni nyame ebo kokko esense nyame do esense wanya bibi wo foundation bi na akasa obe build
Why ye fa o ma me ye foundation awie. Na me ka se ena wo for foundation ben ye. Foundation ben ye ma ye manom. Ya ma ye kununom ya fefo. Ye jano troka. Ye jano troka, ye ntimi nya hwe. Esu yesi ye Christopher, ye kwa asore, ye kwasa, ye tonchum Nyankopɔn ti sesofo amprichi, saa da ne dia ya yela. Ese kura de dia betum kura se, ye nkwa asore kura ye kyerɛkyerɛ. Ubedi ye, enku 10 million na akoto. Eno na bema hon konkura ye de aba so. Hon konkura ni nku mo. Hon konkura oni nku mu. Hon konkura ni bandil mu. Hon konkura ni che mu. Hon konkura oni papa mu o. Hon konkura oni sticker mu. Na hon konkura no. Owu mu. Sa oma ho kwan ya hon konkura beba. Na obeba ofie ho. According to Revelation chapter 20. 3:20. Sorry. Revelation chapter 3 verse 20. Wose wogina pro na chi bom. Na se obebie na obebem wono atunsa edidi. Hon konkura no ohwehwe. Hon konkura be se oba abusua ni mu. Na sen na woni abusua no eye. Sen na wodi hon konkura eche abusua no. Eye aduane nko a. Banku ni fufuo nko a. Abetia nko a. Die wo nko a na nyame asem ne. Menim se na da nyame asem wo ba wo nchen. Na firi na kwai. Obetie hon konkura na waye. Na wasiesi wabusua yie wa yele pa no one no. Eyo yele pa ne se odi amlika o. Ko no aduane o. Wa yele pa ne se miwura abusua no mo wa hen. Ye mo fo mo Bible emmra. Ye ne da yesua sei na ye nyina ye Bible studies. Na yesua nyame asem. Enye mpaibo. Na mpaibo nkura se wo bo mpaye. Na we nya asem na nyina so a ye he na ade bo mpaye. Kababa nko a. Hallelujah. Shebobo nko a. Waso bonsam kuro ni masam no. Waso watro se. Hallelujah. Waso watro se. Obehye wabofo amaw. A wo nan empem obo. Obonsam kuro ni quotation we. Obonsam kuro ni sa Bible quotation. Hallelujah. O kan kire Yesu Kristo. Ese wa hye se betro obehye obofo amaw. A wo nan empem obo. Yesu se yenso ye rade Nyankopɔn hwe. Olukura ni masam no. So ti azie, enti se wo dosuko, woni obusua dosuko wa asem ni mu a. O se obeba na nso sini kwan. Deviator. So say stop. O se si obonsam kwan na obedwane. O se si obonsam kwan na obedwane. Amen. Enti say yensi obonsam kwan anytime bi obeba na obewia ye wakum no wasai. Enti say o ma Nyankopɔn eyi wani da so a. O ma Yesu Kristo eyi wani da so a. David se me di Awurade din ehwitla efesuo. Enti say wan ma Yesu anya wo fesuo, wan ma Yesu anka wo ho antena wo mu a ebeden na sa entokwa na efiri ban ebobo ba no obi wia aware no obi wia abusua no obetimi ayedan efiri mofi. Hallelujah. Ebeden wotimi efiri we ni mu efi. Hallelujah. Nyankopɔn ne yeboafo. So ma hon konkuru tla wo mu a ade nyina be dia boa wo na wie oye. O se so hu odokwa kwa onku bi ma wo. Na hu asem ka so onu hu asem ka onu Nyankopɔn ka bi ma because so ye papa. Hallelujah. Dise nyame yi woni da so na o ma Nyankopɔn eba betsa wo mu a wo so wono de obai se wo benya nkwa na wanya no mroso. Na abusua no edi yie. Ni yakase Kristo abusua ni. Esan se asem no mba abusua ni mu. Abusua ni de nso mbedi fufuo. Abusua ni de nso mbedi makono de but o kan na yela.
anytime bia was oh me do me kunu na so me nim de ma ye me kunu so me kunu ta me omo bonsam kwan omo hwiase no kwan ese omla no me wia no wonkum no wonsai ene de ya asem ya bay ka kire ho se me makosia me ma bonsam kwan bio ena asem ya bay ka kire bonsam se me ma ne kwan bio na ya ma o ma so letia ye no ene day ya sa ju omuba ya ma o ma firi ye nsai ene day ya sa emo ma ba na se nko bi betie me na kwa ye de yesu konkon ekaya kam ye sure say na busia entity pansam na se nko betie na watie na kuma pamu a enka na busia enira enka ntokwa na ebe busia no mu no nka to atwa senko bi betie mi a enka de ebubo ba no ebubo ba one na yele so no ne yele ensole etia no nukunu ensole etia no ne ba ensole etia no enka sa o hawi enka etu obetwa wasi yakode ene sa bibi we yakode ne du tresam and this when not trust them no so anka obonsam animu a obewia na wakun na wasai waso ba so be me nyankwa nyanya na monso enua dofo ma me papa utie me esu entime nya hwio sika entime nya hwe ma wo na mom onyame asem se wo tete abofra na esan se wo si foundation bia ma akora ni ntino se impo o how bi ba okwa okai so beba na chi okai se obeba na chi mesi me pebema odem obedem beko heaven yangasi ye pebema oye TikTok o yangasi ye pebema ni ho ofo bema wo bio na bema obetimi ema me dia ko heaven esanse na me kra pe ese osuma wade me kra pe ese nko ye adwuma evangelism oye evangelism na su no ontimi ehu fedi ye bi hye ne mu na ontimi emma ne ho so na honam no aye denden dia ma no honam na ahye ne so na so honam na de dia me wadi banku wadi fufuo ni fufuo ene nkatenkwan fufuo ene nkulumankwan ti na ontimi nyini obi ho no ma osimi pe be ma o wasne me na me be ma no ho ofe ahofe yemfa nkwa wale ahofe yemfa nkwa wale and the beme aka ashemi ko say ehu fiumu na day and day wo mama me ho kwan ho konkro ene me kasa wo kasa bi so akire ti so so betie nyankopon ne na day wo ye de ho konkro ekaya wo busua entertain pansam wo busua enira okwa wo ye onkwaje ho adwuma na Yesu banna abusua wo no de hye wo nsa enyankopon emuzawo awaka se mede enkura ne hye wo nsa mede wo ye okunu ne hye wo nsa no se na wo ye no ahobrase nko a be ma so odon nko a fanyame asem na busuan be sa ba mu bio na busuan be se asa asi mu dada mu bio fa nyame asem ehya ase enti na wokwa wale ma bible no na nyame ebeba bedi hene wasi sufle me da hiadam na mejo so ene day asem abai ene day ahon konkro kasa kire we minim se ne day wa ye nhira na ne day wa di asem no so na ne day wo fi na kwei wo bebu abusua na no na mo gina na mo chenyame asem na mo ye teachings wo fie na impo obi antimi amewia mo atrodifo antimi ameka se bia betonku impo atrodifo senki ye sade wo fie a enka sa atrodifo omo kunkum ni pay omo so mo tonku yi senki ye nim nyame asem potia impo senka ya wo fo no echechire ye sanye ma no foundation na enki ye hu sade na nka be ebe yesle ibeka se jokings no mo ye agrobi no mudi esanse ye awofo no ntimi nya santi no ohun tokwa se wo na wale ma na ode ne hoko
who send the basoleti and I know the no me fear before. Me mamma na yame. We dey abusuan tofe. I can say you see there. I feel I want to assume. Ebi si ne nana so. Esan se ne nana amfa we antete abusuan no. Hallelujah. Ne nana amfa we antete abusuan ntino. Aye abusuan trademark. Se ye ma we eba ye ma ye wu mu. Ye chechire omu ye chiro mu kwan omu fa so a omu nyina impo no okra bi wo ho no ma obetimi aye asobrache enso hwe bi beba enso isan se wo chechire ne dan nyina ntino e ma ni mfiri hu me ka me ma me mpa ye ahoma che mpa ye me ba kuro mama me hu ne sa tini hu se o e dey have the freedom timi da tama me pe na ma sorry. Then now me sa esa ben mus esa na me ma me de say me ti I was say me sa shasi. Hallelujah. Hallelujah. Paul catch Timothy say ejano dum na ne so mo sound ejana mo o ma me so ye no ene there was some sa so ena me sa so sa ejano. Hallelujah. Abusuan be soreti yawo na die na de besi ne kwan abusuan e be soreti yawo die na de besi won kwan entity e pa na hini na de beka wano ana nyame asem se ivi anopa ena be sole ena wuntimi mompaye wuntimi ene abusuan nka enche nyame asem a enumle na munyina maba modidi no modidi awie no esa se mama honam no aduane adi aka okra no na mama okra no susu anini no watete oba no ewo nyamesuro mu wanga se ayi bono wasi tete abofra no no nyina wanfu wanga se tia no nyame asem nyame asem wo gene idea now so the idea man no de ne ba na okunu de ne ba o ma so so do mo de ba ona mo hono ma na dan fo beka so nko yesi ya obekwa akwaye onye obeyi bibi kura na enam bibi so nyame emwa ye da nyame omwa ye da nyame omwa ye na nyame efa ne nsanka abusuo biara ena asem ya bai minim se amakwa na minim se wetie na obeye minim se obetie na obeye. Hallelujah. Minim se obetie na obeye emanya mi asem nkokwa emanya asem enkokwa osin de numa asem no de bo so ni asase de numa asem eno de bo me no mienu de numa asem eno de ya ade nyinara tina asem emakwa na mo gina na mo bompaye na num se mo bompaye ho kokoro bibi betimi esia na nyame betimi apawa na osi mumpo ni pampo nim de ye mamma onu nyankopo no nim de ye mama ti nyankopo be ma okuna so yeti awo nyankopo be ma ila so yeti awa na if you kura o makura ni wo nchen obi o ma wo Ghana ebi susu o makura wo abrochire fle wo mu kwajo kwame ukwa so de na wusua ye na sai na woti ase fa kwajo ene de wa kan Bible ana. Hallelujah. What can Bible ana? Na pa asori a ye betitiw ewo nyamesuro mu asori e de asem no be fidi we anytime biara na wanya yiraba me mpese obaye te se me enu ti na ne da me de nyame na me so e de asem e ba wo nchen me mpese obaye yiraba te se me
na wasua na wati ase na wasla ho kokora ho oden se omma wasem ne mu ti ase me ye sure se o fanyamia os ponse o be fanyamia sam be fa bible se woni obusua hyanko ade honkokro so be sane na de aye wantwi no aye konson no aye bridges biara no nyankopon esi ano kwan so no kwan no kra no nkwa no obi nkwa agya ne nkyɛ so nam ne so na oma yesu ye wani da so a oma honkonkro ye wani da so a na oma twokonkro no so ye wani da so a bibi bia ne hono ma obayi nyankopon be power da obi hono ikasa wakasa sa ena hu bible so say o mo yifo ne kwan wo ma oyifo ne kwan eso me wiya wabusua no no nku no na wonse no wo ma ne kwan se o metete abusua ne pansam obi ho no mo se abechefo de awale ne ntimi nyina o mu ntimi nwale kwan ne ka kira o esan nyame eni awale ne mu esan se bible no oba opon ba bible no kwada so hye ne bag ne mu bible no ebi ko da koto kasafote wo da koto ba bi esi ye kula ni sika we hom no da kwahye because on person ne ba betete no obi ko ne bible ko ni ba bi eda sunday no ko asore obi twa no ho saa pe bible ne saa o mie mu da se wan ko asore ama sofo anga se yem bie hanoma o mie mu da jise na wotete abusua no honam aduana nko a honam ensuo nko a waso wonne aduane no honhom aduane na de obedi no ekom enne da hallelujah wase ekom enne da ono ne enkosu tire no na de obennom no sukom enne da enti wen na person yi wani da so banku ni fufu ana banku ni fufu de chin ya okotena otacross ti so ana pno na ni na asako na o se pe fufu la sa de ashem eno na o hwehwe na o se pe fufu asa restore egum eno na ama na ye wani da so obi wo no ade ba chekwa no plan do be di banku mi da banku ni nguruma nkwa ya medi o na when wagas quotation ya you see idea ya wasi e pensem mu bi okwa nyame asem ba kura na no apo apart from the sofo onya do fo a wotie mi ne dey ma Yesu Kristo enya abusua ne ni da so ma honkonkron bia abusua ne mu esen se o pele ogina pon na chi esen ko beba abusua ne mu abusua na atete apansam no entoko na aba abusua ne mu no ohawa aba abusua ne mu no esu na aba abusua ne mu no ni nyina afiri honum ewe Yesu Kristo din mu ene de bia wo pon ne ma Yesu Kristo wate ene de bia pon ne ma honkonkron wate na ebesiu yie na esiu kra yie na abusua ne nyini na abusua na ba ye kra ba hye na abusua ne ye de satun se we fie we mu de mu ya Kristofo yemme babo di so ye yi kwesi amankwa Kristo so dabi yen kana sa because we mu die ye di nyame asem na atete won o mu nim nyame asem no ebe ni esua na mako se nyame asem tu mu a enye obi na beka che o se yesi yo se honkukuru tu mu a enye wo obi na beka che wo se shatali we enyo obi na beka je so watade e so na enyo esanse unnim asem honkonkuru tu mu na honkonkuru ama wani ti nyo obi na beka je so yesi ye beboa wow o mu se ade a me ye nye Bible says do ni papa no anya na ye bone ma no nyame emwa ye da nyame insane mehweye na onni nkunimma ye na onye ye boafo na onye ye leader aso na onye ye kamafo
Omboy baby be to sleep biara. Ya worry semu. Nyame enyina no ni maye ewo Yesu Kristo demo. Na yema nyame enye eni danso. Me mama sa wonya tenten no. When I won't se me family. Me bon pa so bitie na sopem. Na waje. Na busua no so atimi anyim. Na wantie dia se busua no yira. Won't se me kan chiro. Tenka obeya. So obeya. So obeya. Men ka se honhom pronso na me yemna men kan bi da. Men can be that. So what me kind storybook no. What me kind graphic no. Sa so na betimi ene obusua che nyame asem. Sa so na betimi no obusua asua na mapensen mu. Wasi ya ho adi ntumi enyanse ntumi. Sa won konkura mba mu a ye beye ni pasem. Enti wasi ye hye ye namunti no. Ene tembia osman ho konkura se on kan ye ho wasi impo ho konkura che the way said ye si mpaye. And this one to some fair home concuna, and pay a ben abebois, a besunya mieni. A busiana watuna saram, uncle Soliano, what could to get, wish, what was our banner also look on Bombay. The Ben will be our banner so called Sunday school, no Siena. Name and Kayaho. Name any moye, and Name on my inida. Mese nyame honkonkran ho oden. Nyame honkonkran tumi. Nyame honkonkran oye boafo. Na we ye ntem ginafo nse. Abusua atete apansam ne de nyame asem aba. Onsisi sa abusua no. So ka che Ezekiel. Ena Ezekiel busa rade se rade nti no mpe be nyankwa na wo se. Wona wonim. Rade busa no. Ebusa Ezekiel sa. Na Ezekiel ka se Erade na wonni na ne da ube ma Erade ayo boafo a sa enompe na akokwa no abusua na atete apansam no ambusua na ato asaram no ahuhu de we a wosi hihye no ube ma Yesu Kristo ube ma honkonkron ube ma Nyankopon abamu na waba abusua ni mu a ene de abusua be kekasi ewo Yesu Kristo di mo. Iso di sun ekwane janchen no kasinti shide bie ni hono mame ne papa say se obekentene wo ho a nkonya bebubu afunti so enti se wo kentene wo ho a wa wawe ni mu a wase wa yele pa wa na benya na wo ye wa yele pa na wo de nyame asem tete obusua se de wo ma obusua aduane di no saa so na wo ma okra ne so aduane di a obusua no be ye kra be hye na saa de abubu no konson ye no ene de emu atete enompe na ho akokwa no asa bankwa mu bio na abusua na nyini ene de so beti nyame asem na obefa so obedi so ene de ya enkopem se bosom na wie ye na abusua na sa agina na saa esele na ekoye no asa ba na saa owifuo no wasi ne kwan owifo no ba so be wi anu akum no asai no wasi no kwan no ma Nyankopon bam na obeyi wani da so na wanya nkwa na wanya namroso na asiwiye na asiwukra yiye na wanya anigye foforo ewuwu amen. Nyankopon moye da Nyankopon emoye da na onsane mehweye sanse ene de yati asem no nkonkron moye na omayenti na asem na asem no yesua omayenti ase ye amen omayenti ase ye because yenim da kura don ne bebo yenim da kura Yesu beba yenim da kura bia no ochino na oso no wabusua mo anya yiraba amen. Wonu obusia munyina mabomu yu na munyina makọ akonya anigye pa na wokọ heaven na yele kọ bonsam jema efa so be na obenya
e di nti na wo ye wo nkwaje ho adwuma no wan boa wo ye ama no so anye no nkwaje ho adwuma na me bebusa wo obebisa wo nti onua dofo papa wutie me maami a wutie me me nuanom me sister nom ene de mo fa Yesu Kristo enye moni da so mo ma Yesu Kristo enye twiase bo titiri ewo abusua ni mu mo ma Yesu Kristo enye pillar ewo abusua ni mu na minim se o ma Yesu Kristo ye pillar ewo abusua ni mu a ebesi wiye na sukra yi na abusua no enwini na be ka be hwe na se wotete mofra no ema wo de mofra no fa kwantin na so a omo benya foundation bi na omo ntimi anyila omo na fofo ntimi convince omo ye mesi abochire nkura de sa na omo ti o se wotete wo ba ni yi a se wo di nyame asem atete no a ono de onye sa bi amen ono de onye sa bi hallelujah na me enka ye hoda na ondi bua ye na ommehwe ye mo me ofa baby ye wo no abrochi friend Stella o kan twi bible say tonu se wo no abrochi na me onsi mehwe ye da na onka ye ho na ombua ye me no nka satintin bia sense ne de nyame asema ba wonchai wase de owaso no ontie de honhom ka kira asafo no so betia nyame so bebe wabusua no mu na abusua na atete apansam no nyankopon asasi tie ne de mesem ameka nyina ne se ma Yesu enye upila ma Yesu nye twiase botiti no emawo ma Yesu enka wabusua no ho onye third person e wabusua mu abonte so ni ntimi muawo adamfo ntimi muawo na emum onyame asem fanyame asem etete wo ma fanyame asem ema wo efidu ma no munyini amen no ma bitimi ameye mpanifo pa no mususu anya bi a chechire o mususu generation no nyame nka ye ho na oni muaye na onnom ye se umfa Yesu Kristo a ene de mekanfo Yesu Kristo so ama se ura eno kra agenkwa Yesu Kristo ohwe ono ne yade nyina se woni asore kwa pa asori a ye cheche nyame asem asori a enkwaje oho enya asori a obedi ye na mmom ya fidu nyame asem anytime asori anytime ye chechire ye Bible teachings ne ye cheche pese Bible ne mu ye dwudwa Bible ne mu kakra ema entiase eba ehunum na wose wodo ho kwadjon because Pentecost Torino assembly wuni asore kwa betimi abe join ye we bia wo meye so a betimi akwa asore a ye bonya medi e wo hono medamase nyame hira na ye mu wasu e wo honkun e wo nyame agya nyame oba nyame honkunkun di mu na wo so Yesu Kristo pie na nim onyam enna wo chena wo so wa anye yiraba unu obusu nyina ensue nyame asem no na mo anya yiraba amen unu obusu nyina ra efa nyame asem etete won no mo nyina o ma mfiri ho ne de nyame nyi woni da so wo peso fa Yesu Kristo amesro ka we di machi ene day me akosua agemai me bom din na so wa bodin me akosua agemai me fa Yesu Kristo ene ne ye me wura me kra agenkwa ene day erade wasem aba me nchen ese me nya me nkwaje ho adwuma na me nya mabusua ho so kwaje adwuma ene day me mafti wasem ne day me do ye me wura me kra agenkwa me so se betna me mu na betna me ne mabusua mu fa me ye ni a wo pe na se wo pie wani monyam enna wo chena me so manya yiraba erade me de wo ye mani da so me de wo ye ma di nyinara efi nnelu kwei me suban dada me brata dada abrabo dada no me jem na ma ye ma adwe se me no ben nante se de suafo no no nante ye no na o man pa ba no
saa so na ne da me so me sinketem me so so ba ma ho konkra ba boa me o ma ho den a metumi di aye me da wase e wo do ba Jesus Christ di mentino amen ya da so Nyankopon ase se ne da isusu wasa ma na asema ba ne da isusu na asem eso ekoye dia osoma ye no adwuma ewade enka wo ho na onimu a nyame so nhira wo wo so a wo ya asopa na utie ye na menim se obetie na firi na lekwei ubema abusua no enyini aduaba na odi ahye fom no ubegugu sunsuo eno no nyame asem nyame enka ho na onhyira wo na ondommo a ewo Jesus Christ di mu ntino amen.